and some nado so near to the omubi ya wobeti ni physician assistant and idea one more say one more withdraw one whole day a free medical and dental council for emu fi say also omusu gina kwanta kroya one madie ya de sansam no ebe bremo na fe yakọ abayo 32 years wo here sika $50,000 Canadian dollars na wo de akwakoye ne surgery sansemi ne nsembi ena no pay me de bro sa Adom TV Badwam kase Facebook/Adom TV kase no ho Go TV 176 DSTV 280 midi afia abankwa tamaklo afia ni die mutie se den samni chiremu ankasa etie Ghana Physician Assistant Association so ediato ekuoma nyina anim se registration bia womo ne Medical and Dental Council for ye no womo entwa so efi se womo train Ministry of Health na womo ama wontumi so womo ade womo ho wometimi aye womo bibia se wonfa sa de ne my dia wone Medical and Dental Council for ni twaka bia Adom TV kase etwa so You physician stand for say, you register, you renew your license with Medical and Dental Council. Now, in some agents, any, yeah, she say, physician stand be I walk Ghana 2023 registration Medical and Dental Council. You come. Yes, I can say. Ministry of Health on the fire no onya hihye mayenya ye regulatory what body through the amendment of the health regulation body emra etai physician stand ejumadi no echi wosan ede nsem foforo eto wo momanfo enim efa no muntu a wo mo etu ehu nhye a yes ye renew license no ede emrasem beba Nensu, I already say, you better tie a juma for each. Now, yes, I share. Say, I know year, you blame me or your fire juma means for hurt. And Medical Data Council. Near my age, Naswa, the best say, I shall say a month for more renewal licenses. Any did kind. Medical Dental Council, I regulate. Only a court say, you're medical practitioners. I say, you're medical practitioners here. Juma what do you say of regulatory medical practitioners? In say any bidia. Now we say we dey opukumfa ninku. Na asempa na asemgwa. Mayento akase so na yankwa yensam foforo mu na bayu a wonya mfie aduasa num ehia sika $50,000 Canadian dollars na ye de akwakoye ne surgery e woni minimum wabre yie abusua na ye wo mo famu de ba bia duro no this yenya sa sika no ne de boa no na kosamone Adom kase edi nkomwe to Adom kase abra ya re ne basa no ye wo mo pa mpone se yenya diagnosis ne ntem edru se wo mo nya diagnosis that was 2014 year na chese me ba na wa bra pa se oko St. Louis Secondary School na wone ne fefo ntimi eni ne fefo ni agro na say like heading se obata obebe se oba wudidi na obade ntimi ni bie odi ya na ofi heading kosi se nyame adom adamfo bi wo Germany o invite na onya omuhu se BBC na ekoso nti yesan bag oba Ghana yeko cardio na cardio fo hu ye na yes a major operation no tisa operation no monokra no ni enim se bianka sabrede enko benya hoto nanso no kreni mi hutse ne ameka teacher se me hu mo se ni age mate say na mukoba na wono de ntimi nkoma sana ya homit base Bayanko Obuasi is mensinimo asantemantamu na ekura de braha bebome adankura enan bi eyefie ewo ho no magya atoma hye ho de akofa ba ya Adom TV kase edeba ya ba kunani o me kunawu agya me ba fie miensani ni obi a banifo sra mo ame wai sra mo ame me da no fra mi anti adwa sole na ha se
me swale ya na che se enawe ejadem tutu nimpa metiatiam nimpa mbro eja nimpa bego first service fo nso wo so omunya kwan ana ema ade ne etumi ahye akwa akire saa nipa ba ko tifie ho bi enso akire ensem ni mu sei akire Adom ni sorry ahomache na about 2:30 afa ho na mbe ka bi stew ni mi wi a no ma yento si dan san ma yen kwan aka benku so esi ho nti na me sorry ntem se de be ya mitini akwa ejuma ti me sorry ya na me fa shooter na me so me cylinder na me fa shooter na me shooting ti me shoot ya na aji boom na net na wa ha no me dai net na wa ha no aji boom sa ne ko so net na me to me ho eto chene ti na me tiatim na me nua na mo so ada na me ko peja o mu freedom nua ne o mu nyina freedom by na me tiatim fire officer wo Oboase fire station ADO 1 Kobna Yanka enso ne Adom News atwetwe nkomo fa ho enyama ahye no em say e hol mu de enyama bebre ahye na rooms ni so bebre a hol nyina affected na enyama ahye nso ye wunu ye dem mu nyama ye ntade ne nyama empem bebre ni ye yusu odem na ejane kan nti sese wenkwa ane de asie bronya yi mu Oboase ba ko so si wo 24 no wo wawase one ye Adom TV Badwam kase na oguso hwane mo boy ransom foforo emu na banyard traffic light ene de ba bosumi sie ne anya dwuma enenya de di kan ye kasa asemi ya bo ho dawuru na beto dwa se no nkono anwumre no nkono abambofo be free ho no ese nkwanhia ta si ewo ho ntimpanifo hwe na wontu ho anamon prince so sie du ho etwaso da bia saa na eyo da bia mintimi hu ne enti ese se kobasa because when we say Christmas obi aba nti accident betimesi nti nomdi police for na begina hananka hu hia se police for na begina owia we mu how we dey brain ni say all the time ye hu ye left and right aji say police for na direct answer ye hu ye left and right when we say light ni won say we why mistake ohun ba bi offer when we nti say how brain say light no enya adwuma traffic light ni adwuma more than 5 months ni sometimes magic accident quite to me see wa enya kra nti omo hwe na omo nye hu adwuma maye because aji say owo ba ansa na omo ni beba omo so because you too much ebinim adwen traffic ni no aso omo ko it's traffic ni wo ho dia say so dia ebema yetumi agina anka mbetumi aye traffic light na ma yanka ye because say cause accident bebre traffic need to make sure ebo munya baby amfa na yeto so koyensan foforo mu asukufo bi a wo Commonwealth and Mensa Saba Halls wo University of Ghana de to management anim say wono madwena wono mafa se ento so suku no de wo enya hostel baby enna no kebe won sesa wadwene ene fees ne niema bi bo akosoro no so won tete so emfama won ebi ni Adom kase edi nkomwe no emboayen okwan bia so sika ye tua for ye hall no omatum ama asema esi ye omunya investigations in wie na nso ompese omo punish ye students no nti ya baako ena ya ye won se ya asem na ha ye no ye be kasa na ya amanfo no bia te se asem we na ekoso University of Ghana fees aba omatum oman we mu oha wo mu na nso university we omo dwen ye ho ye omo punish se ometu fees mu nyoma wo se omo nye na students no ya na ye bre omo say omo pamo students free omo hall because intokwa esi intokwa no omo ku intokwa no omo drew 200 omo drew 5% of the student population so mo say mo pamo mbema ni nyina adent na mo pamo mba no adent na mo pamo special needs for because mo say omo no intokwa de automatic inti adent na me ya bema de just intokwa no automatic mami enti sa owe no de tumpanifo anim se asase ya ntam ede sukuu no mu a wo mu ebetumi di asisi miaya hodo asukufo beda ehun nkohia se omu ebechinchina kwahwe biaya wo mu beda fise de biara da sukuu no dodo kwa na ekosoro eno nti wonhwe mmofra no yedi ene wonda brem ho nsem enka every year omu G students bebre and every year omu increase but omu sisi hostels asase gu ho bebre asase na gu ho ni nyina no omu fan sisi hostels ena afi on pesa mu fa insese bi mbra uba level 100 a uyia na akwa pay accommodation or a different place ye wo Legon ha ye nyina nim senior East Legon
Hacho, not Legon. Accommodation, need dine boy ding. Into the students, you better have Sakano. Assassin go, most hostels, and I'm Pamu students. Obe free Bolga, now about level 100. Oh, yeah, I will say after level 100, or some compare down before so obey. SMC Chairman Dema Bobriase DABC School and ADS Sukuno Ababeto Jasa Fensio and Afesio ye any wontino Yadanho Hotel and a Fabia addition mubi a Benum Ri Nina Sabambo Mun Samu Hono and Yadiase Equi and Penufui Adom TV Edin Comway. Bobrasi DABC School eja mfiadu oson ayanya no ye bota nyina ne se ye tumi abbo school no ho ban meka bambo a school no sesei edampan ene sen school no amanfo de eho ayikwan wote classroom a na moto dede brum ni adam ho edu anwumra ebi de ho aye sabe guest house aha umsora no pa umra no na nkwala no mu bepra condom ni ade the school dem a chance obi ani ha bambo bi ani school mu mistress awo aye school yimu nso ewa ha ye ni mami eni nkomo na ye misa mami se how pen e na wo mu fm ewo school mu ha me how pa ne school no ye ni computer lab ana afen so ya na wifo na ha ya dwene ye pa enti ye hia sa aban no e ba be ye obeto wo afa school no ho e de ama ye nya ochma ana se ye nya onwemfo mo na ba behwe abanya school ya man and I school down and so I buy I be my idea. Nanso and so ye, I'll see ya no, or didn't can't see ya no yambiansa. NPP chairman or Badwam person so yene papa any come near Miss Anne say school is classrooms and so woman then our ye at the Abwa aye school. Adia ba ko ame any MP any DC e da ye ni so pa e nwomasuya titru ye ni aye papa nanado obi anim say Ghana ban a waba ko bia ban a waba no homoden e wo nwomasuam e nanado ye ni hwe kura no ye nim say free SHS a odi ba ye na ya de kase ama oman Ghana a ye besi abefo school a damponsia ombenya Otacrosa toilet enya mechanic borehole aka ho a ye de blankura no ye wi asa adwuma na ye be mo computer lab fefa eno nso ebe ma nwomasuya ne o computer asem no enkura no de besua de ehunu computer me ne ye nim se bibia ye modern web. Prison commander ya wono wa hinsan de adesre to Jason Kebeya chip compound in Kawamunya bi ewo ho na enhwe yenuanom a womo ewo eneduafie mu ho no mo na dance north mensin mu crouch pani ene ede eniema bi akoche ena sansemi etoja ya ewe se mutumani a clinic bi ani ha ya domfuo pa ya wo several acres of oil palm ya do aburo ni ade eto da se prison akura ko prison farm na se kan twa no kakra ebia ekuro kakra nke ebemia ne ade we ebia nisi ya ne tokam efiri akọ for mena ansana ya tritino anadwo se bia obi yare ye bohwe banito anyway nti ye wo first aid drugs bi wo hanso a ebeboaye we kura no we de men kan ha mene honorable DC ebekasa ye say ye chips compound bi ewo ha mesra mpanimfo a ewo adanse ha MP ene honorable DC well of course we dey say metimi aka no kokuam nanso maka na hempo a ensa hwe na wo monhwe mie ya chips compound no emayen wo wie no adanse of DC Erikusi Junior enso nsem ode to Adom News enim no ebini nyamesomo no nya ne se wadwara kotena asore de bonko a do ye ne se de ye nyina aka ho nti eno ane ade a ebibia ehye nkran se menye bibima menuanom a sabre bibi nti mabedi afiase menya emono bag no enso 7 bags na menya akokonam no 5 boxes na me bisa number of inmates wa say 135 obia benya bi Ejadifo ya womo Kumasi KJT ase womo tete wo niema so no abaye wo haw ade ama womo ni nyina gina dollar na esi de no sade eye wo man Ghana mu dwamtena ni de ma Federation of Kumasi Traders ye na kwasi prempe woni Adom kase edi nkomo no so ma ye krado de nanso just wo hu se aye agina sidi no woni Adom kase edi nkomo yi Some of them can be a dish or and near my son. Now, and I'm saying,
uko edwemu a ya nema no ne bo aba fra na mmom e ba de ya DCF no ene ayet eleti ati society sefa no enina asa last na sefa ara ma pai sefa anu se crowd Orphanage homes are Inya Chediebi and Life Jesus Foundation, Pay the Price Foundation, Save Our Lives Foundation, Glory Gate Widows Foundation, a Jonasa Rehabilitation Center, and Kumasi Central Prisons. Madam Patricia, a champion, Jadini, what Cherny and Mutusa and Mompay. Yes, we are where you see a conform in any man. So, shall I tell you, woman? Sanya money basically and see what can get you inside here and sit a while once and see young woman what you are doing. You better do Sabi a cashier, and we are in fear, Nayas and fear me and Sanya about a cashier about and a tone answer a uniform for. Now, if Sanya money, you know, that's a Yamia boy, I won't ever do see any of them. Miento Akasiano so fanko yensa fofromo na private health practitioner bi wadnade sɛ to aban nanim sanka bɛyɛ a ahɔhoɔ no a wɔmo ɛwɔ nimdeɛ wɔ apɔmuden mu no ya wɔmagye entete no nka bɛyɛ anka aban no ɔmayi yɛnyɛ nhyehyɛ bi a yɛbɛtumi de wɔn aka yɛdie ho sɛ bɛyɛ a wɔmo bɛboa apɔmuden adwumayɛfoɔ no ɛwɔ ɔman Ghana mu ne apɔmuden ho nsɛm ɛgyina ne nan so Adom TV kase ɛto so Adeɛ baako a me ba hospital me ba Ghana so me hu ni sɛ ɔman no aka kyerɛ ɛyɛ apɔmuden a me aka kyerɛ ne sɛ doctors ne nurse ɔmo nurse ɔman nim nti na ama enipa nya kwan ɛne ɔmo nyi nkuta ho no ti sɛ community of health etimi boa na ɔmo build hospitals na afei so ɔmo support individuals bi a ɔmo pɛ sɛ ɔmo build private hospitals a ɛbɛboa Ministry of Health Ekwaya ombefa so afa om doctors number 1 obi ohonoma obakra na ekwaya omo fra bro kira ba na omo kira mbiye ansa no motimi yakwa obi won so anu qualify odi akotin ye amobi animte ni pedi akotin so bedo onya kwan nwuram. And then if they are able to implement this policy of free consultation, free accommodation, free vitals. Founder da Let Love Lead ano Latte Osakono enso ekasai ahokaka mbotono wo hano wama washe mu crying there se mu kofem pa if se oyda mo clear my account mu nyina na mezi yeda mu dwumezi amaye because there announcement called no as at 3 a.m. ahomachi ya ben mpanyimfo mbofro mo nyina wo ha wo retwen hen wamanfo mu nyamfaso efa health screening hu enso ne Adom News etwetwe nkom pressure no mo no cross na mebe wa check wa ye bibia wa memdu na ze wa njibiska nsisi adumu ye sisi wa nje mo hwe na waza me wa njibiska mama ka cha wana anyi da wana asem da mu da wana asi nyame da wana asi papa Menyere no so na Adom TV Badwam kase anɔpɛ na ha na brema kwan na yɛde asie midi afia amankwa tamaklo nenenso de nyame ayɛ nti yɛbɛsan agyemoni a nti mafidie no ɛna ha na afi kɔna wie yɛyi ɛhyehyɛ ahodo a nyame de asi yɛni so esi yɛni so ne nyina no yɛbɛdi san kɔmɔ no dancers no so around nnwomnom ne ade nso ɛbɛdi akotene nti yɛkɔ aba agodie mu nsɛm ɛtoa so